also who no say odi na bakman ne e wa Asantehemaa anenti ansa no baba dwuma de na say this pompo so akofra no mprensa so no obeba ya da toso mienu nana Dote Yie admo a otoso miensa Asantehemaa otoso dunnan ne Dote Yie nhye ene mo se ekoso yi tabe so ba bia megina ye gina ye mbobo ano pe menhia ehonom ene na fu etoso mienu yeguso ayeye ayemfo abrempo ne ntine yotoro wo mu nyina aba a wo ma ba be hyem kena wo mo bebo am ohene akoso nansa ne ebewura mu kura no mame nso tiawa na yera aba ye ma wo madika aba ansa na Dote Yie adoma otoso miensa wo bayi yaka no nyansapo so nanso nyansapo de wo de yana de asem enti abaso ba ne meja pai yensansi so biem nana nyako kosia wo de mfinhia duonu ba akon nana nkatia intim abamo edi mfinhia duonu nwotwe nana akua friye edi mfinhia duonu nwotwe nana Dote Yie adoma odi kan edi mfinhia duana ba akon nana adoma akosia edi mfinhia du sa anso nana amasewa edi mfinhia enkono nana ya du fie wo de mfinhia nwotwe nana afu asapoma edi mfinhia duonu ba akon nana afia kobi a wodi kan edi mfinhia duonu miensa nana ya acha anso edi mfinhia du asanson nana Dote Yie adoma otoso mienu edi mfinhia duonu nwotwe nana amasewa nyako edi mfinhia du asamienu nana afia kobi sewa ampem a otoso mienu ono so di mfinhia aduasa enkono ana ne krakra de ne odafomi aya nana afua kobi sewa ampem otoso mienu ono anasene mu ba nana Dote Yie adom a otoso miensa ono ankasa ne ba ene dafomi a ono so di mfinhia enwotwe ana seseye wo muguso ayeye ne Dote Yie ewo ahaye etimanaroma sade yesi ahye no afeye nwuram na yenkore nsam no sade yakọ ane ne eba ane sade yesitie ni nyina no yentwa ho mfonyini emfama mo aha enyansapo sa won subscribe ya no abomode no aye no ahye no like na odi amaye enne wo ma enya ne ntese wo mo beba no eye judiciary mecha atemu adwuma no sanso na security agencies abambofo afe wo mamfo ni nyina so ebetimi aba ane nnwumakuo awodo banks awodo ane wo maka nyina wo mo nenne ye hwe wo manim se wo mo beba yenwuram na afe yenko na yenko bo ho dawuru emfama mo my friend ya Dote Yie me ma do wan awie je wani ma Dote Yie na friend ek ma se ma ye di my friend ya Dote Yie ma do wani awie ye na Dote Yie awo mensia wo ko hema atena ya wo mo won ma wo mu di agro bo agro mu ne ne omu ni nkomotiawa na ye mo mo kwa no mo ko abra Dote Yie guso ayeko madama hwan na metimi ne na bo nkomo okay yanko mepacho mu ye ku be ya ye de yefre ye kurom ne ayija okay mu dwumadi titiru e wa ha ne sai ye dwumadi sai ya wale ofi ha Asantehemaa wale eti etifia ha eti bibi ba sai ya yani na nanu ma na hwibo mu okay na magro ya mugro yi e kire sen ya friend ya minti na bibi ba se ya de bua na nanu okay na se Dote Yie ya ekoso yi mudi mutintima pa ya ka ho ba ya firifia ha ya wale so Asantehemaa enti ya di mutintima mo bono be se mfie be se ni ache emele wana boko dia toso aboko eti eni yesi anan eti wan kasa wo be mo di sei be ba mo efia du abun fia be dia sa asa wo ya ba ya na abewura ana na wo di aba abere wo suma Asantehemaa be sa Asantehemaa yesu mi kunu ko yesi abesi anan eti na ya mani ya yina batu wo mo kwani ya fiasi ana na say aye free to trade e be sina ade wo modi agro ya ade abesi aye mpanyimfo agro wo mo di hyemukina tinafo nan ya Dote Yie de ye be hu mo aba na no mo yedam ase na na di ade agro na e wo stadium a ye gogo Asantehemaa owu ye
Yada Masifa. Biao, Yansapo, Aso Enie. Mon subscribe na mon share, na mon like for my. Wamuna Edi Agra, Wamo Elkono, and Nanika, and Nefe. Gogofu Mine, Ehema, and Onunkwa, and Anitino. Aye, Osajefo, Kusi, Amwa Beye, Ono, Elkwan Wukra, a member, Abodi, Asantehemaa Waya or Hema, Ono, and Nedom, and eventually we were 2-4 for Nompe. Afei Samurai Santra ato atwaswa ebana nese ye de ni kirem ewo Asante Asokore ye nananom ekonafo a anote eye wo mahyenso de ekonafo a koduro ene abadaye eye wo mahyenso de wo mo ena wo mo nso aba beduru hai a enei ede etoso mienu wo mo eka ho a bibia ekoso ewo ahasei no ene yafo na ese ye twaso ya na amoaman maimu ena yadria ananoma yemfo abonmo amoaman ene wo mo dom no mo so ato santen a wo mo eto aso ebo ehono no yemfia ni nchiremu na yenko ebono na yenko hwe we eye nchira ahene obeka yi a enche pisa na nana aye kunadu ya motoso miensen yi ebre semwo no nchira bosom kase ya Asantehemaa ebosom kase na ache yi na mfa obia efa abrantie baako na wo modini free nchira na oba ye obeye amamre ebeka ya sabre tutuda na afia kobi se wa mpem otoso mienu ne breso ena na wosen kasa amamre ne amane yi eba yanso fofia antoata ena wadware apam ena nana ede ekọ ekre yi onu firi ho ena nana kwadu ya otoso miensa eba yi enimanimu ya ena amamre ne amane ese fata no no fija be se numachi wo mo ba ya wo ba jeye ede kire Asantehemaa nti sa ekuyi ena meka wo masema wo firi kira no wa abepimu ewa ha wo mo baye wo mama no mama ne ese fata eno ayimu se komfo a wo ye bosom kese komfo de ma Asantehemaa obae no no be ni nyankoma de ewa ha no mo nananom ye mama kwa abapia o we ye Kenya se number 1 ananum a won mo Kenya se number 1 ena wo mo so ne wo mo dom ato santen na won mo Afri Kenya se a wo mo aba be pie mu esi aboa ne be ye kese a na no be fa na ye ne ntakra ena ma aboa ne ye kese na ntakra hu de ena na nka fa nyinam se aboa no ewo ho no mo Asante aye kese nyina aye ne ho ntakra Bechema ene ni dom ena wo mo nso ayi wo mutia wo mo nso efri bechem na wo mo dedo ebebo dom esanse osum sikadwa asumdwe ene anwoto na wunya enu bi ene ne yehu ni se yi
na yɛnkɔ Asante Achim obogu ɛne yɛkɔ akɔpie ɛno a yɛdi nkɔmmɔ pii ɛde maa mo ɛma yɛne nananom ɛwɔ obogu ɛdi abakwasɛm yɛdi nkɔmmɔ ɛfa nkwadaa adwonsia a wɔmkɔnya akwanhyia ho yɛdi nkɔmmɔ ɛsa de fa naano yi nipakuo bi a wɔn ɛwɔ Ngresi mɛmu a nanka wɔn bɛdi akwasidɛ Ngresi Asantehemaa yɛne ni edi nkɔmmɔ ne nyinaa ɛyɛ obogu ɛmpatam hɔnom a mo amadi kaade mo niku twabisi ahwɛ no mo ho asɛm a ɛno no nananom ka wɔn abakwasɛm ɛkyerɛ amamena ne amane ɛsɛ fata a wɔn yɛde fa nkwanhyia ho ɛma wɔn a yɛnwunu wɔn ɔsa nananom yi wɔn ani no obogu man hina waba foforɔ kora nkyɛɛ wɔde ho nhyehyɛ nyinaa ɛde to edwa na yɛnkɔ professor Ifa Asantehemaa bompata asɛm na mekan na yɛnkɔ wɔno nso ɛne ne dɔm ɛne yɛhu sɛ wɔn mo toatoa so a wɔn mo bɛyi ɛne nɛfo ɛtɔ so mmienu ɛne twam a ukuada bɛba ansa na yawda no ɛde adu mekyɛ yawada a ɛno ne yɛde bɛka akyire koraa yɛakɔpɛ ɔhema ɛkoradeɛ professor ɛne ne dɔm ɛna wɔn nso aba bɛpia no na ɛsɛ ɛnyɛ sɛ ahenni kɛkɛ emu ɛnɛ Asantehemfo no dodoɔ na abemben a ebinom akwa sa akonya abemfumu oboni akotie abodin asa ɛde akura aka ho ɛwɔ hɔ no yɛkɔ ɛne ato so deɛ ɛntɔtoro so ɛmahene ɛne ne dɔm na wɔn nso ɛtoa so a wɔn ɛbɛ nana yaw yɛma mo nyinaa akɔ aba mo yɛ ma ne yɛ fɛ dodo wedi Asante akadeɛ sɛ peme sɛ kyiri ɛno ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ɛhɔnom no na yɛntoa so abakwasɛm mu no kontase ɛna kura mi bobodi wo mu nti efire mekyerɛ lake bosomtwe abato empɛsia no so a bɛma mankwa aduna wɔyɛ manhene ɛwɔ kontase ne hurum ɛna kura mi boboi wɔn mo abɔse ne wɔn ahyase efire wɔn mu tu yɛ wɔn ano sɛ deɛ di kaka kyɛ mu no kane tetewa voter region ɛnei hu ɛtete yɛ no nti abɛyɛ otimantem ɛhɔ ɛna rara for asem ɛna mekan ya ɔmo ne rara hene ɛne ne dɔm wɔn mu fira wɔn nso aba ɔmo ka Asanteman ho no afei wɔn nsa deɛ ka sɛ Asante ahenie no ɛso kyɛ Asanteman
Yankwe na yenu kontre fekuo no emu fekutire bantmane bafo amankwa atia a wotoso ensia wose momeche moma wo so chewu yane wo nkomo yaka na bakwasam de akere mu eye nkoden a wokoye na okokum wohim popro na ode ne tie eba Asantehemaa mu eba kira Asantehene ne wo nkoye enwanwa ema Asante se na okrabrifoi ana watimi akokunu yi ane na wankasa huhu wo se me do yie eno ntikane no se otumfo betena se bia na sade yasi akyeremu ahade amamo no kontre aye kontin Bantamahene na opsra ne nchepe sane ebeya bibia bekoso enso efri brasa oyonani esiye no ne hu koye ehu ema empo Santehene hu se waso mma na dida hono mo esanse otirimodinfo ne yedinfo atisei na wotimi dia ukoduru akokune dia na jese uhu eno na omu yi Bantamahene ye kontre feku ehene safodom ne hene no omu yi ni firi otumfo nchen na afei otumfo tena se dia otena nanimu ntentenso sane ebeya otumfo de nani kutu awisi a wono ane ni mienu santamu edi behu sa Bantamahene ninie wono nko ane wo hene a oko otumfo animu a yeyi na pretua yeyi ni che yaji ni tuo yadi ne ntoma ekwa ha ntoma no eba fom obi ntoma no mu kra ede kire na nanmo abrafo emu se bibia nhyem yesi etwomo osum ansa na amano kwan na wakọ hene ho akochia no wowi a wasa begina wo hene anim na wasa de na kode ne me nyina ade esiesie ne ho eno nti Bantamahene nana wawusu amankwa atia a wotoso nsia a woda kontre feku no anim no wono ena mo se wodi anim a woni feku wo mo eto aso a wo mo eba ewa hai aha nyansapo kasamfodini so ankwa ena obenya ne saa enti sa won subscriber ya wadama eni de ni abrase no waye ni se chine na waye ni kokuru ede amaye ba fodudia na ebia enchebia yera sana na nanto troso mayere na nanso ene abuja ebreno anya awiedu ewo ho amayene ayemfo adehye abrempon wo mo enne wo so mo banyina no wo maba ama wo makwa akwatrase sadi amamra ne nhye tie no enje bi ena wo mo wo mu di dwumadie nwa cha me di trudwa wo yo hene na amaya ene wo hene mu ahene na nkasa eba wo ba amamre mu no wo ba ka kire ya makwa ama metrase enipa ba akopɛ ena amamre mu no wo hene ebetrase kra ono etimi eba ekire ewo eho no se wura santra atoyi da bia meka ese unsa ya wa bia dika pie nyenya haban ene nkokɔ mesa ene haban aka ene niema bi a yentimi mfantu dwa esugu ya wam na so kwabrani dikan ya bi ba akopɛ ne twa kyerɛ wo sɛ de ɔti okuruwie ene okrawe ene brawe nwoma so wo ba na wo ba no no obedika hu sɛ Frank Asante ahusuo no sɛ de modika hu no ene ayi ne tie no ahabam tuntum abamu ni jina ma yekwaye ahodo wa Asantehemaa yekwaye baabu no saa enso na tuntum no eye munipa ewo mu yahusuo srade awukọ srade na ewo mu no ache sika kokọ papa bi a yete so wa Asantehemaa no edwagu ansa no won Asante ahyenso de no eno nso na edam no the symbol of authority eno na yaya edam no edikan na afa yawa no etoa so ansa no won kramo ene ono nso ne dom ono aye Asante kramo hene a wo mu yi nkonya ebofom bowiem nim ne eko ne ne eba nyina bam sunsun fi ni sunsun bone edidi Santehene anim na otoa so woni se otoa so saa na oba wo mu asansafo hene ono nso ne dom na wo motoa so e ma kan tena won baanu safo egu ensa so na wo mu baanu no nso etoa so afa abrempon ahene nananom ene wo motoa so ubewu se etem enna na kane na Asante ede kokon wotutu a enwuram wotu aganya enwuram eno ne bramrante ne papa mpanyifo bi wo moto kosoro saa na wo mo da no wa wi abeka se papa enye papa ye friend se
na ɛno nso toa so saa na ɛba ɛne wo hu kwakwasɛsɛ ɛnka ho ne sanse anibrɛ aba ɛno no yi ne ti saa na ɛba na afei deɛ wɔn hu sɛ sika futuro no ɛnso egu adeɛ hyɛnhyɛn mu na ɛso kwabanane deɛ na afei deɛ obeduru a wɔso wɔba no na wɔn hu sɛ wɔyi ne ti a wɔba etiri a efie mu pɛɛ ɛna yɛgyina yi a santen na ti ka to bɛ sɛ kwansini a ɛkɔ yi a ebesi saa mmiri yɛnya hu deɛ ɔte okuruwie wɔkrareɛ ɛne brareɛ nwoma soɔ no.
afe na Asantehemaa nankasa otumfo osei tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power 2 Asantehemaa agudie Asantehemaa akade yafo ne sekyerɛ kokro na yɛde ne ɛba ɛwɔ ahanom a front on from ɛne ɛtwaguo no front on from hima ɛne na agudifo ma ɛbonsu ɛne ne dɔm ɛna wɔn twagu wɔ ha no afei ɛna wadu baabi afɔntɔnfo yi wɔ wɔn sɛ wɔabrɛ ne nanteɛ na sɛ kakra ama wɔgyina hɔ wɔhɔ frɔntɔnfo asafo a wɔn ɛyɛ mmaa baasa wɔn mɛhyia no a wɔn na wɔn ta asade di otumfo anim no wɔn ɛde ɛdi agorɔ ɛsa ɛkyerɛ nneɛma ɛde ɛkyerɛ sɛ wei ɛyɛ asante deɛ yɛyɛ ne sɛ kokro sɛ kyerɛn ɛwɔ nyansapɔ so ɛne ɛde ama mu yi nti afei na wɔhene ɛde ne ɛkyerɛ wɔ dwabɔ n'ase ɔkɔ na ɔkɔtena ase a ansa na ebie mu ama ahɔhoɔ ɛne obi a wɔso wɔkɔ wɔtumi kɔsra wɔhene bia wakɔ wakɔkyea no wɔn ne agyi nta ho ɛronti yɛmpie na yɛnkɔe na yɛnkɔtoa so ɛmfama mu abrɛ a wɔhene ɛko dwabɔ n'ase aha ayɛ nyansapɔ subscribe na share na like day 2 of the Dote Yie of the Asantehemaa, the late Asantehemaa Nana Kredu Yadom the Te.
wɔno koa na Asantehemaa wuratrasi wie ansa no aba yɛfrɛ no amansia yɛnsani ba onua no bɛkɔ ahene onua no suta onua no kofu onua no otufoɔ twum ni akyi nananom no wɔm na dwabe hene saa berɛ deɛ ɔno ara ne nuaba ɛna atɔkyɛ mu saa berɛ yi wɔm na ɛbɛyi abusia sɛ mekaeɛ a adansia no na yɛwura no wɔde di akyɛm no ɔno koa no ɔhene a otumfoɔ tena se wie ɛne atubɔfoɔ sɛ yɛwura atena se eti yɛserɛ wo bra ɛdɔm ma pɔmpɔ nsuo ɛna yɛwo sɛ ɛdi kae no wei na amahene ɛne abrɛmpɔn no bi wɔn mo fa no mu di sae yɛdi kae ka kyerɛ mo sɛ ɔhene bia wɔ sɛ wobɛtena se ansa na Asantehene aba ɔhene baako pɛ ɛna ɔwɔ saa akwanya no sɛ Asantehene ba a ɔno yɛkɔ ne yɛkɔse no sɛ wowura aba eti wobɛtumi aba ne tiri mu ɔdɛ paa ɛwɔ ahemfo no nyinaa mu ɛyɛ dwabehene wɔyɛ daase berɛ oturo se wɔ ne tiri mu ɛdɛ paa ɛba Asante ahenni no mu a ɛsiane sɛ wɔnyɛ nnipa ketewa ɔno nkoa ne ɔhene a ɔtumi nya aboterɛ agyegye da muo ama ɔtumfoɔ deɛ ɔte okuruwie ane ɔkrareɛ ane brabrɛ nwoma sɔ Asantehene ɛbɛtena se ne atubɔfoɔ ne akɔse ne sɛ ɔhene abɛtena se ɛti wɔda ɔma yɛsrɛ wo wobɛtumi aba ɛno koraa ne ne mprɛ nsa so ɛne atubɔfoɔ ne ɛwɔ ka kyerɛ ne sɛ wowura aba ɛti ane deɛ mu wobɛtumi aba ɛno nti ɔno nko a hene new dwaben ɛno no ɛno ti ne tiri mu yɛ ne dɛ yie paa yɛwura no no ɔwɔmfafoɔ ɔkodufoɔ new dwaben ana kyɛ sɛ ɔdi kae sɛ siaa no a wɔreba no wei ɛyɛ new dwaben ana ɔreba yi ɛma werɛ fi sɛ ne nua ɛne dwaben ɛwɔ Asantehemaa ntam ha mekyerɛ new dwaben ɛwɔ dwaben ɛwɔ ha na wɔyɛ new dwaben ne nua no no biribi nti ɛna ɔkɔbɔ ne sese ɛwɔ akyire ɛwɔ hɔ nom wɔn ne na adi kae no a wɔreba noɔ no tirimuda ahofama akoduro ɛne ɛneɛden ɛna asa ne ma wɔn ne ahoɔfɛfoɔ wɔte si fam na wɔne ne dɔm no ɔmo ba se a na sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na anapia wɔne ne dɔm ne nua ɛna toa soɔ no ne nua daasebrɛ ɔte osebɔ ɔno no bɛrima papa ɔkɔfoɔ ɔkodufoɔ wɔn no ɔhyɛ fifi no mama mo remfi sɛ ɔyɛ ɔhenkaseɛ ɛwɔ Asantehemaa mu ha sɛdeɛ mɔde ka ateɛ no ɔno nko a ne ɔhene a sɛbea korɔtɔ ɔtumfoɔ tena se wie ne atubɔfoɔ akɔsra no sɛ ɔhene tena se eti wɔ mmerɛ dwom sɛbe abɔfoɔ kɔ mprɛnsa ɔno yɛwura ɔtuo se boɔ no no ɔkodufoɔ no no dwabema hene no no wɔno ana ne wɔba yi adeɛ tɔ n'ani ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛno nti bɛrima ani abere ato abɛse no ɛdo deɛ ehu a ɛnɛ yi anyɛ asɛm ketewa ɛwɔ ahasɛyi Dote Yie mu no bibia ɛka ho ɛfa ho a wɔsɛ ɛma ne sipi sita na yɛ akɔnɔ no sɛ wɔahwɛ nyansafo a na wokɔsɛ wo data kwa bɛnya ɔhene baako wɔ ha yɛni nkɔmmɔ ne yɛmisa nsɛm baako mmienu na afei yɛnkɔ wadama memo akɔ aba ɛbɛnya nsapɔ so mede sɛ oburu katakye na apɔmu te sɛ ɔbaade adawoma bibia ɛkɔ so bɔkɔɔ ɛdi ne nyinaa wadama mede ne nana adu yɛboa ɔtɔ so mmienu dwaben mentiahene dwaben abrafo hene abusua sɛdeɛ ɛka kyerɛ mo no dwabema hene nko a ne ɔhene a sɛbe otumfoɔ ɛbɔ dwa a wɔnya abotena na ɔte n'ahomeɛ ama ɔhene bɛtena se ansa wɔtena se amamena ne amanneɛ kwa mu yɛto abɔfoɔ a wɔka kyerɛ ne sɛ ɔhene tena se nti yɛsesra wo bra ɛdwom fama ɛ ne mprɛ nsa so ɛne yɛkɔkɔ se noɔ wɔno ne wo na nnipa ɛne ɛne ne ɛdi nkɔmmɔ yi ɔhene nadɔsooyɛ a wɔsoa ne kyɛn yiɛ wadama mafadeɛ yi a wohu a wo sɛ ɛdɔsoo yi na ɛwɔ baabi efiri ɛsan sɛ Asantehemaa bɔ nyenye sɛbi eburu sɛbɛ nyɛ ado kɔtɔkɔhema watɔ kyɛm ɛno nti abrafoɔ yɛ maame yɛ nana yɛdeɛ nyinaa na atɔ kyɛm nti yɛso yɛbɔ ban ɛwɔ ha ɛne ne mafadeɛ yi
na sɛ wodi wura chi na baayɛ saa pepepe eti anna no dwabenfo mu dwuma de titu ba wa ne sai wada ma dwabe de aye esia na so san sai kofo sabi ya de sia ana da fo mu yi enu nti aye esi dwabe ena so saa pepepe abamba mu boyi na we no aye sekan na we ye de ne de ade no no wada ma ne ekura mi ye fra no afna sabi aburu we ye de sibi bi kire ebra da sibi otu osiri bo otoso mienu eba no ye de pai no ye won sam a ye kan a emere mu no emere makwan a metimi aka ba ku mienu bi ama adofo so nyina ate ama ye wo se dwabe ye wade ampa nti na nyansapo wa ade na nanu ma tete ne nyansako aso no ene ye sanu no badem ba ye ne anim di 40 sawo etu adawo ma pai bi mi yentie wada ma ebra sabi aburu sabi nya no osachira ne da sibre otu osiri bo otoso mienu atene ba no amamra ne amane akwan so no onyankrompon okukuru dudu mi na mpo onyankrompon basa yi adom ebo soro bo asase oto ne bo ase nwi ne osachira hene nti oya anwene ya apaya bebre sade de bo yewura no santene no sabio ana de bo da sibre otu osiri bo otoso mienu ba ku nie wono no wakantan kantan kan frafra dom wakuchiri kuro kuchiri ma kuchiri ankama chiri ankama wa otu osiri bo amponu amwa wachiri prama kontombre sansan wansan wawra tetefo ne han ene wabrafo wakan frafra wow ba ko no ba ko etoso mienu so de wasana ade yo wasanya na anu asema ba na bi asama bi o waso wa abofra pa wasama ansu no otu osiri bo aguduo oti osiri bo de ne nsa wode ne nan ana wode aba ene bo se priwtiri mu a otu osiri bo wo ya sa kum wuja kwanta na so wakum bombata sumanfo wakum atwedi sumanfo biwra nya obi akuno biwra nya obi anya no unya obi afanu abrafo ni eternity asase konton kuro okusika ho ada mansa kom o kan frafra abusha no we aya ansama won mo se ade kire dasebre otu osrebo aba badwaku a wonu mutu mampanyini afo a onu ne jomtani a watimo onu na ne kuro mu sabe efi ampe ho na wasiesie wa na ye akono na madamo sa ba kwasam no unim ho kakra kame entie se ohene betenase a ewosa yimfo nyina ba ayamra ane amane watenase a ohene a wo maaye no untumi mabiem na mmom dasebre nko ade otumi gigitam atwan na bra wa plan open ode aba e kire se kire mu kakra wada ma sabe aburu sabe nya no asante ni dwaben de untumi kan asante enyi dwaben na ye woni o ma bebre ho a ayesumasem a mebo ne ben na ne also hunie sabe aburu sabe nya do dasebre otu osiri bo otoso mienu oya anwene ya oya asantema bakama hene na ye kase obi ya bakama hene de na kase tirimude akọ soro ba asase nyina sabe aburu sabe nya do no na edie anu ti ne also hunu ne sa odi na bakama hene ewa asantema anenti ansa na baba dwuma de na sa jese pompo so akọfa ne mprensa so no obeba ne metimi aka mo wate no na ne aka ne de akire minu bedi hu komo medase abusia anu no tiawa jame mine yewra otiosrepo Council of State chairman ye na ono akasa ne wonam nipa ane ye ne na di nkomo ye hu atetesam ye hu nsia wo mo se ade tie yewra ansa kra na obetu nan ya watu eno no asebie ade a che wa ha no nyansa poso nko na abenya no subscribe share na like na fo adwe nche fato asemai pia
Sabrina Asantehemaa and I want to have you and boy and I have pronoun. My dear, only one you want to share my name is Shady.
Yamuduku, Awodo, I'm up for you now, say, Wadawama, said that 9 people will be here. Now, Kodia, the Motosu and Son, so many of them. They wouldn't do Monka. Said the man, I'm here. Now, say, oh, wait there. This year, to watch a panel, Sesame, come back to him. There's a job with there. I don't make a wall. That was the other job on here. They are the places. And they might agree, and as I say, the man for in our city, the Riga Nine Fan, that's a natural meeting with Salamania, or Yamapedia Bowl, Salomon Mosel. Two for the masses, but the masses. Yamamo, BMA, and the Tosumi, no said, you can't chillamono. A fay, and you did better in Yadia barrier, Sabra, your 2 crew or Claria, and a brother, Maso, a pedal media, Nasa Santaman, and a bread row, Yadom, our Tosso Amiensa, the Dote Yie no, and now a Tosumi, on a Tosso a good night, our Asante, Asantehemaa Dote Yie, a barrier. Na to the Ashada, Yamia Tomoa, watching Adano, Yabeko, Nayasa Baba to us the Yamama, and some posts travel, National like and a father to Asama. It didn't have Japanese, Osu, a dream, Mamma, and a Shah, what Yahinewa.